Leviticus tinkron. Na da etoso nwotwe no, Mose frɛ Aaron ne ma no ne Israel mpanimfo na ɔka kyerɛ Aaron sɛ, fa nantwie ba a wode bɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne odwennini a wode bɛyɛ ɔhye afɔdeɛ woni mu na fa brɛ Awurade anim. Na Israelfo no nso kasa kyerɛ wɔn sɛ, momfa ɔpapon mɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne nantwie ba ne odwanten ba a wadi afeafe a wodi mu mɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ne nantwinini ne odwannini mɛyɛ asomdwe afɔdeɛ. Na wɔmfa mo afɔdeɛ Awurade anim ne aduane afɔdeɛ a wagu so ngo, ɛfiri sɛ ɛnnɛ na Awurade bɛyi ne ho akyerɛ mo. Na wɔde deɛ Mose hyɛɛ no baa Ahyiae Ntomadan no anim. Na asafo no nyinaa twe baa ebegyina Awurade anim. Na Mose kaa sɛ, yei ni asɛm a Awurade hyɛeɛ no monyɔ na Awurade anim onyam nyi ne ho nkyerɛ mo. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, twipini afɔrebɔkyia no ho na bɔ wo hye afɔdeɛ ne wo bɔne ho afɔdeɛ na patama wo ho ne ɔman no na fa ɔman no ayɛ yɛdeɛ bra na patama wo sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na Aaron twipini afɔrebɔkyia no ho na okum ne bɔne ho afɔdeɛ nantwie ba no. Na ne ma no di mogya no kɔmaa no, na ɔde ne nsateaa bɔ mogya no mu de kekaa afɔrebukyia no mmɛn ho, na ohwie mogya no petee afɔrebukyia no ase. Na bɔne ho afɔdeɛ no mu sradeɛ ne sawa ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔtoo mogya afɔrebukyia no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɛnam no ne nwoma no deɛ, ɔde ogya hyee no nsraban no akyi, na okum ɔhye afɔdeɛ no nso. Na Aaron ma no de mogya no brɛ no, na ohwie petee afɔrebukyia no so hyiae. Na wɔde ɔhye afɔdeɛ no asinesini ne ne tiri no brɛ no, na ɔhyee no afɔrebukyia no so. Na ɔhohoro ayamdeɛ ne nyawa no ho, na ɔhyee no ɔhye afɔdeɛ a ɛwɔ afɔrebukyia no soɔ no so. Ɛna ɔde ɔman no afɔdeɛ no bae, na ɔfaa bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no deɛ no kum no, de bɔɔ bɔne ho afɔdeɛ sɛ kane deɛ no. Na ɔde ɔhye afɔdeɛ no bae, na ɔbɛyɛɔ no sɛdeɛ ne yɔbea teɛ no. Na ɔde aduane afɔdeɛ no bae, na ɔfaa emu nsama hyee no afɔrebukyia no so kaa anɔpa ɔhye afɔdeɛ no ho. Ɛna okum nantwinini ne odwennini a ɛyɛ ɔman no asomdwie afɔdeɛ no. Na Aaron ma no de mogya no brɛ no, na ohwie petee afɔrebukyia no so hyiae. Na nantwinini ne odwennini no sradeɛ no, sradedua no ne deɛ kata sawa ho no ne mmerɛboɔ so ntentan no, wɔde sradeɛ no nyinaa gu ɔyan no so, na wɔhyee sradeɛ no afɔrebukyia no so. Na ɔyan no ne srɛ nifa no, Aaron him de yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim, sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no. Ɛna Aaron maa ne nsa so kyerɛɛ ɔman no, na ohyiraa wɔn. Na ɔbɔɔ bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne asomdwie afɔdeɛ wieɛ no, osanee. Na Mose ne Aaron hyɛnee Ahyiae Ntomadan no mu, na wofiri adie no, wohyiraa ɔman no. Ɛna Awurade anim onyam yii ne ho kyerɛɛ ɔman no nyinaa. Na ogya firi Awurade anim bɛhyee afɔrebukyia no so ɔhye afɔdeɛ ne sradeɛ no. Na ɔman no nyinaa humii, na wɔde anigye huroe, na wɔde wɔn anim butubutu fam.